Nti abu ma ma me na wase na yɛ ma yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ akɔ aba mfa mbra Sompa TV na afei Sompa FM so. Wei yɛ GPL Extra. Yɛba na yɛnya ntoboaseɛ na league no weekend week no game na yɛbɔɔ yɛ no, yɛnya ntoboaseɛ abaabaa mu nneɛma ɛwɔ mu no, yɛtumi de ato ahwɛfoɔ ne yɛatiefoɔ anim. Nti wei yɛ match week 33 na sei na general statistics na ɛsi teɛ. Yɛbɔɔ games no na nine games ɛna ɛtɔ dwa. Yɛbɔ wieɛ no, home wins no ɛyɛ six ɛna away wins no ɛyɛ two. Game a ɛbɔɔ draw no ɛyɛ baako. Goals a epie mu ɛwɔ match week 33 no ɛyɛ 26. Clean sheet mmiɛnsa ɛna ɛtɔ dwa. Na afei penalty goals no, baako pɛ ɛna yɛnya. Red card mmiɛnsa ɛnso wɔ match week 33 no mu. Tia no ɛne sɛde nneɛma ɛnso esi tie wɔ hɔ. Na owie a, na waba ɛyɛ timelines, mmerɛ a goals na ɛtɔ dwa ɛwɔ week mu si baeɛ no, sei ɛna esi tie. Overall, yɛnya 26 goals. First half ni nya 8 na second half yɛnya 18 ɛnso timi hɔ. Na sei na nkyekyɛmu no si teɛ: from the first minute to the 15th minute, goal bia ɛnso ɛntumi ama. 16th to the 30th minute, four goals pɛ na ɛtumi to dwa. 31st to 45th, yɛnya four goals. 46 to the 60th minute nso, seven goals pɛ ɛna ɛbaeɛ. Na afei from 61st to the 75th minute, yɛnya three goals. 76 to the 90th minute, eight goals ɛna ɛtumi pie. Nti wohwɛ a, na ɛsɛ second half no goals ne baayɛ bie paa no so atumi ada adi wɔ hɔ a, second half no 18 goals na ɛtumi record yɛ in match week 33. Na sɛyi ɛna ɛnya yɛ man of the match no esi ɛfa kɔɔyɛ. Glade Otanga sinakan ɛna ma Accra Hearts for against out wɔn di nguguo, nanso ne mmɔdebɔ no yɛ adeɛ a ne ɛsɔ ani, nti ɔno enya man of the match. Abdul Latif ɛnso enya man of the match for King Faisal against Legon Cities. Ali Husaf for Dreams FC ɛnso ɛgye man of the match no against Great Olympics. Dominic Nsobila ɛnso elose to Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, but onya nso de ma Accra Lions. Saa nso na Francis Andy Kumi, former Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, former Bechem United player no, ɛnso ɛgye man of the match against Tamale City. Saa nso na James Sewonu ɛnso ɛgye ɛde ma Samates against Medeama. Wɔn di ntwo deɛ, nanso ne mmɔden no yɛ adeɛ a na yɛ so ɛni, nti ɛno ɛma ne nya man of the match. Evans Adomako, week yi mu ne atwetwe nkɔmɔ, ɔno ɛnso ɛbɔ adwuma yie paa de ma Karela United against Gold Stars. Ɔno nso gye man of the match no wɔ hɔ. Joseph Kemfo for Bechem United ɛnso ɛgye man of the match. Na afei Samuel Ofori ɛnso for Nsuateman ɛnso ɛgye man of the match no against Aduana Football Club. Nti ɛno ɛne man of the match a ɛtɔ dwa ɛnso ɛtumi wɔ hɔ. Wei ɛyɛ team of the week, adeɛ a da biara da yɛne ɔwɔ wɔ grounds di nkɔmɔ na wɔn ayɛ report na afei agye ɛnso ɛde aba. Ti mmeranteɛ 11 a wɔn nso ɛresi akan no nie. Na coach a yɛfrɛ no Abdul Karim Zito, ɔno ɛna egyina bench ahwɛ atoto tono ɛnso adama yɛn. Moses Puati for Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, for the last games a ɔsi akan no ma Asante Kɔtɔkɔ no, he's been superb for them, nti ɔno ɛna de yɛn post mu de ama yɛn. Kwadwo Amoako for Medeama ɛnso ɛɛbɔ two hɔ anaasɛ yɛn right back no ɛde ama yɛn. Left back no yɛ Evans Owusu Osinakan ɛde ma Bibiani Gold Stars. Na ɔba centre backs na wobɛnya aberanteɛ fɛn James Sewonu for Samates, ɛna afei Kofi Agbasima for Bechem United. Ɔmo ɛne mmeranteɛ a ɔmo nso gyina akyire hɔ ahwɛ ato ban ɛde ama yɛn. Ɔba mfimfini hɔ a, yɛba wɔn mfimfini no mmienu, na mfimfini mmienu no ɛna bɛnya aberanteɛ a yɛfrɛ no Abdul Latif Osinaka de ma King Faisal, ɛna afei ɔnya Stephen Badu Dankwa Osinaka de ma RTU against Hearts of Oak. He was instrumental to say RT nso enya win ɛde ati ɔmo, nti ɔno nso adwuma make into yɛn team of the week. Ɔhyɛ ɔmo a ɔmo bɔ yɛn right ɛne yɛn left wing no ɛde ama yɛn. Aberanteɛ Francis Andy Kumi for Kotoku Royals nso ɛrebɔ right hɔ, na efo aba nso ɛbi aberanteɛ fɛn Evans Adomako nso atumi abɔ yɛn left hɔ ɛde ama yɛn. Na yɛn strikers mmienu no ɛyɛ Samuel Ofori ɛna afei aberanteɛ Abednego Tete. Wɔ no ɛne mmeranteɛ mmienu a wɔn ɛlead yɛn attack no nso atumi de ama yɛn nso ɛwɔ match 33. Yɛn coach no hyɛ ne nso sɛ yɛ coach ɛfɛn Abdul Karim Zito ɛna egyina bench hɔ nso atumi ɛde ama yɛn. Wei ɛyɛ general statistics after match 33 games a yɛabɔ nyinaa no. Sɛyi ɛna ɛho nsɛm nso esi teɛ. Ɛyɛ 297 games ɛna yɛabɔ so far. Home wins no yɛ 178, games a apae ɛyɛ 73, ɛna games a wɔn a wɔkɔ away no kɔ win no nso ɛyɛ 46. 626 goals ɛna ato dwa ɛwɔ Betpawa Premier League ne 2022-2023 season no. Home goals no ɛyɛ 421, ɛna away goals no yɛ 205. First half goals ɛyɛ 288, ɛna second half goals no ɛyɛ 338 ɛnso ɛtumi wɔ hɔ. Yellow card no yɛ 1083 for yellow card, na afei red card no ɛyɛ 45. Own goals ɛyɛ 16, penalties awarded ɛyɛ 80, penalty scored ɛyɛ 67, afei penalty miss ɛnso ɛyɛ 13 wɔ hɔ a. Ɛno ɛne sɛ nneɛma nso si teɛ ɛwɔ betPawa Premier League no mu a yɛde ɛɛto anim. Goals no ɛɛto dwa no sei, ɛna ɛyɛ top scorers chart na esi teɛ. Abednego Tɛtɛ ne fat foul bi hɔ yɛde bɛba. Ɔno nso ɛlead, ɛyɛ 18 goals na wahyɛ so far ɛwɔ betPawa Premier League nim. Samson Eduku nso ahyɛ 14, Francis Andy Kumi nso ahyɛ 11, Isa Koka ahyɛ 11, Hafiz Water Konkoni nso ahyɛ 15, Meshaka Friye 12, Vincent Atenga, defender ɔbɔ goals, wahyɛ 11, Stephen Mukwala nso si aka dama Kumasi Asante Kɔtɔkɔ no nso atumi ahyɛ 11. Nti ɛwɔ 18, 15, 14, 12, 11, 11, 11, 11. Saa pɛpɛ ɛna esi teɛ nso wɔ top scorers chart no mu a yɛde ɛɛto yɛahwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ anim. Clean sheet, goals ni tom no, ɔmo a ɔmo boa sɛ goals ntumi nto ɔmo post mu nso ɛhɔ na ɛno na aberanteɛ Joseph Ado for Aduana Football Club, 14 clean sheet ɛna ɔwɔ. Felix Kyei, wei no wohwɛ mu, ɛyɛ Medeama na ɛwɔ, na mmom ɛyɛ Karela ɛne Medeama, ɛyɛ 14 clean sheet ɔno nso wɔ. Lawrence Ansa for Samartex, 12 clean sheet. Joseph Ban for Gold Stars for 11 clean sheet. Ɔbɛn Sɛkyerɛ Gregory for Brekum Chelsea ɛwɔ 10. Benjamin Asare for Great Olympics wɔ 10. Afei Benjamin Kwesi Asiedu for King Faisal, ɔno nso ɛwɔ 10. Sɛ wohwɛ mu a, yɛn teams akɛse no, goalkeeper biara nim ɛsɛ afei mu ɔde mmɔ no, ɔmo ankasa nso atumi abɔ adwuma. Nti wei no ɛyɛ GPL fat foul a yɛba na nneɛma a wɔnnim nso ɛwɔ yɛn league no, ɛnya ntoboaseɛ nso ɛde ama wo. Na sɛ wohwɛ mu a, yɛ 18 teams ɛna esi akan wɔ yɛn betPawa Premier League no mu. Na 18 teams esi akan no, obiara ɛnya at least an away win. So wɔkɔ away na wɔkɔ akɔdi nkunim sɛ team baako pɛ, ɛno ara ne Kotoku Royals ɛne Tamale City. This season ɔmo ntumi win wɔ away. Ɔmo kɔ away ayɛ sɛ ɔmo nya draw anaasɛ ɔmo bɛ lose. Nti ɛno ɛne asɛm baako ɛwɔ hɔ no. Na ɔɔtoa so a, Medeama nso record no yɛ adeɛ a ehu. Ɔmo ne the only club in the betPawa Premier League a ɔmo fie ɔmo draw. Ɛyɛ 16 games ɛna wabɔ wɔ fie, wawin 13, walose 3. Sɛ wanwin a, ɔbɛlose so ɔbɛbɔ draw paa wɔ fie deɛ. Ɛda lie Medeama ase afie ebi nsie. Nti no kwasɛm no sɛ ebi nso ntumi nsiiɛ. Na ɔba na wahwɛ Abednego Tɛtɛ nsɛm no mu a, wahyɛ 18 goals in the betPawa Premier League. Ma wɔn adeɛ no sɛ in the last three games a wabɔ no, wahyɛ six goals, two, two, two. The last three games na watumi ahyɛ two two goals a ɛno ne nneɛma a ɛreboa no ama wɔn nso atumi abɛda soro a ɔno nso ɛrekɔ. Obiara ni saa de ne bi ɛwɔ yɛn betPawa Premier League ne Abednego Tɛtɛ nko ara ɛna ekura no. Nti ɛno ɛne nsɛm kakra ɛbɔboa no ɛde ba. Na mmom ɔn sɛ ɛyɛ na ɛɛden sɛ yɛn betPawa Premier League nim no, wobɛhu players bi a asɛ ɔmo wɔ confidence to take on players. Asɛ ɔmo nkyɛ da ɔgye bɔɔl na maame pass na menwe me ho maame pass. But si week wei no, yɛnya players ni bi ɔmo fa bɔɔl na tumi sɛ baako, mmienu, mmiɛnsa na ɔmo de bɔɔl ne kɔɔ ɔmo anim ti sɛ ayɛ ready akramu bɛhwɛ na watumi ayi ɛde ama me. Ebi nie, wei yɛ ɛyɛ Benjamin Bature. Ɔfa bɔɔl ne firi akyire na watwea na waba abɛtɔ box nim. And wei yɛ ɛyɛ Accra Lions, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. For a player to see sɛ bɔɔl ne ba, defender ne ho nka, ɔbɛ control na watɛn ne ɛde aba no tells you something. Wei nso wafa bɔɔl no from center na wa drive ya into the 18 box. Ɛyɛ ne yɛn hu bi wɔ yɛn betPawa Premier League nim week ebi sie. And look at the control pass. Yɛn ntaa hu wɔ yɛn betPawa Premier League nim. Ɛno nso etumi to dwa weekend wei. Baako nso ani for a goalkeeper, yɛn league ni yɛn ntaa hu bi. Moses Poti nso ɛyɛ yɛ nso wɔ Premier League nim. Nti wei ɛne nneɛma baako mmienu bi a ɛtɔ dwa nso ɛwɔ betPawa Premier League nim a yɛde ɛma yɛahwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ. Ɛna goals no, goals baako mmienu bi ebi a goals wɔntumi ahu bi ti goals ni bi nso etumi toto dwa a ɛno nso na etwa gu nso ɛwɔ yɛn TV ne so. Wohwɛ baabi a players ni bi gyina na wɔn ti mu sɛ yɛ shoot a ɛde goal bɛba, ɛne outstanding and stunning goals etumi to dwa ɛwɔ yɛn betPawa Premier League. Ma this is Badu Dankwa Steven o take on a player, ɔtɛn na watumi akɔ akɔyɛ prayer sister ntumi ama so manaf ɛkɔ finish owie. Wɔte "This land is mine" kyerɛ wɔn sɛ ahan wabɔ adwuma a biribia ɛkɔ yie de ma wɔn. And this is a fantastic goal from ɛyɛ player nso ɛhɔ. And look at this goal from Badu Dankwa Steven. Ɔno nso ba ɛbɛ finish yɛ goal baako a metwɛn ɛyɛ goal wei. Baabi a player ni gyina, o anticipate sɛ goalkeeper n'abɔ n'anim, maame nfa nto n'akyi. Ɛyɛ wonderful goal. Ti na ɛsɛ etimi ba na biribi a ɛnso ntimi ɛyɛ kama. So this is how our weekend no nso etimi kɔɔ ɛwɔ betPawa Premier League. Deɛ no deɛ, ref aba penalty no, ɔba bɛkyerɛkyerɛ mu. Deɛ nyɛ penalty nso, ɔba bɛkyerɛkyerɛ mu ne goals ahodoɔ no ne nyinaa nso ɛɛba abo.